Afa yenko epono no so enkohwe asembisa na no yie ani nyansa ye betumi anya afirimu. Sei na asembisa no te. Obi innim twumwa ne dododo hye so. Ano yie fata eyesi samampa. Ye ka ne nyina abomu a obi innim twumwa ne samampa hye so. Ai twumwa ne samampa hye so de obiara nim. Na yemfa eye nsempo akese mienu apie wo mu na menyina so emfa nkyere mu nkyerɛw. Die di kan eye twumwa gina ho ma oyere anase ensem bi etesa mi bekyire mu ate ase. Afei samampa no so gina ho ma okunu ene niema bi etesa mi bekyire mu ate ase. Na empanyimfo obabi obu ni se wo ware obakunafo no ama homodena ye de samampa etwa mpoa piao ye de samampa etwa mpoa pa. Ebeyi ni nkyire mu de nanka ene se awarefo ntam asem obi biara enim sa pepepe na anuanom ntam asem eni kwan so ofoforo te abusua mu asem yemfa mpia abontene adwuma mu nsensem yemfa mpie empo amanyosem mu nsem saa yemfa mpie nanso enne eba no sei na nkofo nsem eda adagyayi we nso ye asem sebe enu nti empanyimfo ka kire yense twumwa ene samampa hye so de eni kwan se yema ofoforo ehunu mu nsem nanso enne enam se wayire bi anka na no antom nti ama woni ne kunu nsensem eda abontene enam se abusua ni mu enipa baako bi anka na no antom nti abusua ne nsem nyina eda abonten menua ba menua bema hwe ho yie efiri se wona wakwa akotena wo nkyɛn esese wo ne wo kunu nsem akyerɛ wo no ebenam so masaafo na bɛyɛ wotamfo efiri se akohoma wo kunu ede bɔwo saafo no kora ebia omukunu antimi mfa bi mmɔwo nanso enam se wo ma wano nna na wo keka kyerɛ wo mu nti no wanhwɛ yi a ede asɛm bɛbrɛw anu nti hwɛ no yie na kai ne hunu se empanyimfo adi kan kadada se twumwa ene samampa hye so de eni kwa se obi biara ehunu empanyimfo se wo ware oba bɔne a wano kyea me na wodie saa pepepe na kunu bɔne nso wo ware bia ɔno nso di wano kyea me saa enu nti ye me pese me ka kyerɛ onyina ne se ade biara wo kunu aya ma obiara enko ka nkyerɛ obi woni wadamfo no asɛm no enkomo no wamudi ye no me nkotena baabi na nkosese nkyerɛ nkɔfo woni me se wo ka na be ma omani agye wo ho nanso ndaabi hwɛ no yie efiri se akina bi me sense su bio akina bi saa nipa no de asɛm no ba betena ho na sɛ de obesi bi aka no no ententen fidi obetena se na se o sinsɛm ayi nsɛm apia enam so ye otwotwo mutwo nti ye nyina no eba ye betie bi ne ye beka se wanya ade efiri se wo ma wano dae a enkanye no se enen dai ohoro wo no pomodene na kai ne hu se empanyimfo se twumwa ene samampa hye so nsɛm eni kwa se ofoforo biara etie meda wase medi ni bio teacher Opoku abrantie pomodene se obekoso edi machi uwie a pipia so no ofoforo nso edi machi no nso ntie bi wate na ye nyina ye nsua ade nyame ya adom a ye besan ahyia bio piao